Abusuafoɔ, yɛma mo akwaaba ɛba Afrique Media ɛso. Wɔ Afrique Media so no, nsɛm a esisi ɛna daadaa yɛboa ano na yɛde aba bɛso mo na mo nso ahu nea ɛkɔ so ɛwɔ yɛn man mu ɛne wiase mu afa no nyinaa. Na mede wo kɔ ɛyɛ nnɛ nsɛm mu. Ɛnɛ de mede wo kɔ ɛyɛ Tinkɔn a ɛwɔ Akuapem North Municipality a ɛwɔ Eastern Region mu a aberanteɛ bi ɛna ne de wasɛn ne ho a wayi ne ho efiri ɛyɛ ɔteasefo asase ɛso. Na aberanteɛ den ɛna ɛbaeɛ yɛkyerɛ mu a yɛse aberanteɛ ne de sɛ wagye ɛyɛ loan kɛseɛ, sika puduo kɛseɛ paa, ana wasan so ainvest no ɛwɔ ɛyɛ online business no, saa networking marketing business na yɛda sisi no wowɔ hɔ a WhatsApp wa wei social media platform so na yɛde totototo mu ɛna join wei fa 500 bɛgye 1000, fa wei ɛbɛgye wei no ebi. Ana aberanteɛ no ɛde ne sika ɛkɔhyɛ mu akyɛ sɛ ne nyinaa ɛbɛpie mu no na saa networking business no ɛkɔ akɔyɛ sɛ ɛyɛ scam na yɛ sɛ ne sika no nyinaa afa baabi, ɛnyɛ adeɛ a ne nsa ɛbɛka ɛda. Na emu ana ne nua bɛrima ɛde nsɛm no ɛbɛtwerɛ mu akyɛ sɛ aberanteɛ no ne pay a yɛde ma no no ɛnyɛ pay a emu ɛyɛ duru, na pay no bɛba no nso na kyerɛ sɛ na loan a ɔgyeeɛ no yɛatetetete sika no nyinaa efiri mu ewie. Ɛno ɛna nam so ɛde de aberanteɛ no eku ne ho yɛyaya efiri ɛyɛ ɔteasefoɔ asase so. Na adɔfoɔ, asɛm wɔ nti no mafrɛ ɛyɛ me nua baa baako a ne nsa abɛbɛka me mu ɛwɔ ɛyɛ studio ha nom sɛ yɛba bɛtwetwe ɛyɛ nsɛm no ɛho nkɔmɔ. Monka me ho abira mɛma me nua Sikapa akɔ aba. Maame, akɔ aba. Megye nso. Biribi ayɛ? Bɔkɔɔ, na nso ɛ? Nyankopɔn adom, biribi ayɛ fine, ho ayɛ fɛ. Meda ase. Yoo, na me nua baa, ɛnɛ nsɛm aba bɛpie mu no, dɛn na wɔka fa ho? Wadwenkyerɛ ɛfa nsɛm no ho? Yo, meda ase ebien na menam akonnwa yi so akyea ɛyɛ wahwɛfoɔ ne watiefoɔ. Ɔn sɛ seesei yɛyɛ ɛkwan anaasɛ beaeɛ a yɛduru no, mmabunu no ne youth no, mmarima, mmaa no, sɛ obiara adwen ne ne bibia yɛ no sika, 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 sika. Nti ɛkwan biara wɔbɛfa so a kyɛ sɛ wɔde bɛnya ne ho sɛ twɛm ama kyɛ sɛ ne ho atɔ no no, wahu sɛ ampa me nso so ma yɛ yie no, wɔno ɛno ɛna wɔdwen ho sɛ wɔbɛkum obi ɛna wɔde anya o, sɛ wɔ like ɔde obi na ɛbɛkɔ akɔyɛ, obɛtwa obi ho biribi o, sɛ yɛ den o, ɔndwen adeɛ no a wɔreyɛ no ho. But deɛ ehia ne sɛ the outcome of it ne yɛ sɛ sika ɛna obenya ɛde afim. Eti the fact sɛ ɛyɛ sika nko adeɛ, sɛ woka kyerɛ ne sɛ ɔnku ne maame koraa, wɔbɛyɛ. Eti sika na agye nipa na adwen dodoɔ n'adwen ɛde afa ma kyerɛ sɛ wɔyɛ adeɛ bi wɔ hɔnom a wɔndwen ho na wɔnti wonnim sɛ nneɛma wei sɛ yɛka kyerɛw sɛ fa wei bra ɛbɛbɛgye wei, fa sei bra na bɛbɛnya sei aho. Nyankopɔn koraa wɔbaeɛ no, ɔbɛbɛ bɛbɔ sika ho de ma nkurɔfoɔ. Wɔbaeɛ no, ɔbɛ multiply ɛyɛ sika ɛde ma nkurɔfoɔ. Ɛna sɛ nka tete ne nka yɛbɛka ne sɛ asuafoɔ no anka nka ɛno ana nka ɔmbɛyɛ nka obi enya hiani biara ɛwɔ wɔn mu emu. Ɛso still sɛ na ahiafoɔ ɛwɔ hɔ no, ɛma Bible ka sɛ ahiafoɔ deɛ, wɔn bɛwɔ mo nkyɛn daa. That means sɛ yɛde ɛnyɛ obi a yɛde wo ba asase yi so no, ɛnyɛ wa ɛnyɛ like wo deɛ ne sɛ wobɛba abɛnya sika ba wɔ kakrawa bi deɛ wobɛyɛ deɛ wobɛnya. Eti mimi wo ne sɛ nneɛma bi sɛ ɛyɛ sikani brɛ, sɛ ɛnyɛ sikani brɛ a, ɛba ne sɛn na obi tumi ka kyerɛ sɛ an fa ɛyɛ 50 Ghana bɛgye 5,000 na wode kɔ aha? Adwuma bɛn na wayɛ ama nipa no? Adwuma bɛn ɛna wayɛ ɛde ama nipa no? Anyɛ bia nipa no ɔyɛ ɔmaame ba, ɔyɛ ɔpapa ba. Ɛsan so nyɛ Bank of Ghana. Ɛnyɛ Bank of Ghana na waka kyerɛ sɛ fa 50 Ghana bra bɛgye 5,000 na nso so de kɔ. Wonkɔ nsuo ma no, wonoa aduane ma no, ɛnyɛ adeɛ sɛ wodɔn concrete bi ɛde ama no na obi nsam ne mfifire ɛmfa sika no ɛma wo kɛkɛ sɛ ɔpɛ w'asɛm nti anaasɛ wɔdo. Na wo maame koraa mpo na kyerɛ sɛ wɔkyɛm wo wo wɔn no koraa mpo no, wɔno wonye ɔnso a wo ma wo nkɔyɛ koraa mpo na wohia biribi a ɔyɛ de ma wo asen sɛ obi a wɔnim wɔ ɔsɛ fa 50 Ghana bɛbɛgye wei na wɔde kɔ. Ɛyɛ sika ne bɛ wɔn ahu sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ mani bere sika, enti kwan a wɔn nso bɛfa so a wɔde bɛdupe wɔn no, ɛno ara na wɔn ɛyɛ. Enti wɔyɛ ɛyɛ na sɛ yɛdupe na ɛnam ne sika ni berɛ so na ama saa ɔhaw no ato no. Ɔdo sɛ yɛn kaa sɛ bi a wo a wawuo no ɛyɛ yɛn dɛ anaasɛ sɛ, but ɛyɛ dɛn ya na wonim sɛ adeɛ a wei a wɔrekɔ akɔyɛ yi ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ kwan pa so ɛnko ade. Wowie na wode nkosua nyinaa kɔkɔgu adeɛ baako na ne nyinaa bɔ a, wonim sɛ anidasoɔ bi ani wɔ deɛ a wo ha ɛna woyɛ dɛn wobɛwu. Enti no mimi mehu ne sɛ ɛba no nneɛma bi sɛ yɛ a, suicide ɛnyɛ the only option. Wobɛtumi a figure out something, although sɛ nneɛma kɔ wadi sikani berɛ akyi ɛna wakɔ akɔtɔ saa ama n'anim, but yes, still no you can start from somewhere na wɔte aget on your stand to pay your yɛ creditors na kyerɛ sɛ wɔn nso so watumi ayɛ den ɛtu ɛyɛ mpɔn. Eti wei ɛnyɛ futuo nfa ma obiara. Everything kora stand a test of time. Nti nka biribi sɛ nka esi no, nka sɛ ɔno ayi so, ɔno ani sika kakra bi na ɔde akɔ akɔ test ɔmo so ɔmo prove ɔmo credibility ansa na wɔkɔ akɔgye loan. Oh, ɔbaa, ɔbaa, mi ntwa wa no, ɛnyɛ sɛ wo de test wɔn. Obi wɔ hɔnom a wahu sɛ ɛyɛ den a wobɛsɔ n'ahwɛ, wongye ni nti wode 30 Ghana kɔ a, oh, ɔde 300 mama sɛ ɛyɛ de nam na eyi nam, nti ɔdɔɔdɔɔ na kyerɛ sɛ wɔde aba. Nti ɔyɛ den a ɔka sɛ, oh, 5 Ghana, wode 50 Ghana kɔ a, wobɛhu ama wo ɛyɛ 500 no osi, oh, okay, ɛnɛ na mɛma me nkɔ kɔgye loan no na wakɔgye billions. Adwene no a wode ta akyi no ɛnyɛ adwene pɛ, nti na ɛnyɛ adeɛ nso sɛ ɛbɛyɛ yie de ama wo. Na yɛnhwɛ nea yaban no ɛyɛ fa ɛyɛ online marketing cases no ɛho pii a bɛbɛ mu. Ebi wɔ wɔ WhatsApp group bi mu a menim sɛ wɔ some of these group a wɔn sɛ ɔwɔ ha na yɛde bi atum World Remit for cry one, ɔmo yɛtumi de tum wobɔ sɛ na nkurɔfoɔ ɔmo ba ɛka scam, scam, scam no ɛdɔɔso. Mate sɛ nkurɔfoɔ pii ɛcomplaining about this online marketing strategies, but yɛn ho nea ɛyɛ aban ɛyɛ afa ho. Hwɛ, me nua ba, wei nneɛma bi wɔ hɔnom a mɛma yɛn nka sɛ na aban, na aban, na aban, na aban. Fine, ɛwɔ mu sɛ aban no play role ɛwɔ nneɛma bi ɛwɔ, nanso so waa wo nipa no nti adeɛ no ɛrekɔ soɔ a nyɔ nkurɔfoɔ ɛyɛ a yɛ scamming nkurɔfoɔ. Nti wo deɛ, wonim wonti bi yɛ kora mpo na Menzgold kora mpo start yɛ kora ɛkokɔ wie sɛ Ɛno ti, ɛno po na na mɛbɛka sɛ because Menzgold start yɛ no na ɛno ɛno kora mpo na dabi o, ɛno kora mpo na ɔwɔ ne building si hɔnom a wɔman no obiara anim no kora mpo, ɛno ɛkɔ wie sɛ deɛ na aban no yɛ de afa ho ɔn. Nti ɛno ne ma wohu no sɛ ɛnyɛ biribiara na aban no ne nsa hyɛ aseɛ, anaasɛ ɛnyɛ biribiara na ɛba abɔnten a ɛwɔ sɛ aban no nyɛ biribi. Ɛnyɛ dɛ ɛmfa fa obi wɔ hɔnom a wabie enyuma no, wɔwɔ n'adwuma a wɔyɛ, ɔwɔ ɛyɛ ne platform a ɔde edi ɛyɛ ne dwuma, nanso na ebi aban no wɔnyɛ de wɔnim ho hwee. Eti afei yɛdu pi wɔ awie na wɔbɛma aban no ayɛ dɛ aso ate. Afei ɛno no ba ne saa na wɔbɛka sɛ na aban no anyɛ hwee afa ɔba. Meanwhile, wode sika ɛkɔ akɔtoɔ no anaa wode sika no ɛkɔ hɔnom na wɔpa bebree no emu ade ɔkɔbɔ aban no amaneɛ sɛ aban yɛ mede sika ɛkɔ akɔma obi, ɛno nti no ɛba a interest no bebree mɛtepew wanka by efeeli wo no deɛ, wohwehwɛ sɛ aban no ɛnyɛ den ɛnyɛ biribi ɛmfa ho. And this ɛyɛ online marketers no, ɛyɛ na mihunu ɛkwan a kyɛ sɛ wɔn ɛnam so. Ebi wɔ hɔnom a kyɛ sɛ wɔn tumi create wɔn ankasa group, ɔwɔ hɔnom a ne yɛde waka ho. Wohunu ɛkwan a wɔn nya wɔn number ɛ add to wɔn group no, wobɛhu NLA foɔ na wɔn deɛ aba abɛtoɔ na wɔn nsɛn de message sɛ wɔn yɛ National Lottery Authority. Ɛɛ, eti deɛ ne nyinaa ɛka ho bi, ɛɛ ɔmo ayi mu kura mpo na ne nyinaa ɛka ho bi. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛhu ne sɛ ɛnneɛma bi wɔ hɔnom a wohu no a e wo nipa no ɛna ɛwɔ sɛ wɔasɛ so hu sɛ dɛbi, adeɛ wei mede me ho hyɛ ma ɛbɛboa anaasɛ mede me ho hyɛ ma ɛmboa. Mɛnyɛ wo ho ɛmfa nwura mu nwie na adeɛ no ɛnsɛ yɛ ansa na wɔbɛka sɛ aban ɛnyɛ biribi ɛmfa ho. Wonya hint ne sɛ obi a obi abie dwuma bi se ne se no, wo ho nso yɛ nhwehwɛmu fa ho sɛ adeɛ wei nipa no aban ɛnsa wɔ mu, aban agye atum. Wo deɛ woanyɛ sɛ nhwehwɛmu ba yɛ sɛ deɛ wosusu sɛ aban no ɛmbrɛ mu, ɛnyɛ biribia na ɛwɔ sɛ aban no yɛyɛ a yɛde sobɔ no ɛbɔ wɔn. Ɔdo sɛ ɛfa baabi no, wɔn ɛwɔ responsibilities anaasɛ wɔn wɔ asɛdeɛ bi anaa role bi wɔ hɔ sɛ wɔn play ɛwɔ mu bɛnyɛ ne nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛmfa ɛyɛ blame no ɛmfa ɛma aban anaasɛ yɛnhwɛ sɛ aban no ɛnyɛ biribi ɛmfa ho. Na me nuaba, ɛkorakora no a wongye ndi sɛ aban bɛtumi ayɛ biribi afa, because sɛna ɔmotumi stop ɛyɛ Menzgold, mimi hu ne sɛ bia na anka sɛna amanfoɔ ɛ complaining about these kind of online marketers no, anka ɔmo nso bɛtumi astop ɔmo saa na hu ne saa. Although ɔmo bɛtumi ayɛ ba sɛ Menzgold, ɛnyɛ aban na stop yi o. Wɔn mo sika no na akɔ kɛm ɛna namoa no nyɛ n'adwene so wɔtua, ɛna aban no na Dabi o, aban na stop ɔno sɛ man ne operate, because sɛna ne actions bi ɛne ne nneɛma bi akɔ akɔyɛ sɛ fraudulent act, nti aban na bɛ stop no sɛ man ne operate. Nti sika no ana akɔka aban mu a ɔno namoa no ka sɛ sika no akɔka until sɛ ɔmema no kwan ma na operate no, ɔntumi ɛnyɛ dɛ ɛntuatua ɛyɛ ne customers no. Gye sɛ wɔn na wɔn de wɔn nsa na ɛto na ɛyi ne so but ɛnyɛ ne sika no de ni aban no sɛ nka wɔ aban no, wɔde anka aban adistribute sika no de ama nkurɔfoɔ, kɛ nkurɔfoɔ kɔ akɔgyina Akufo Addo ɛpono ano ɛbɔ mu bebree de ama wɔde wɔdistribute ɛni ɛyɛ no. Gye sɛ wɔde ne nsa na ato so sika no deɛ ne namoa no, wɔn n'anim baabi a okipi ɛyɛ nneɛma no gu. Nti ɔdo sɛ nem di kan kan sɛ ɔdo sɛ aban no ɛwɔ ɛyɛ role bi a ɛwɔ sɛ wɔn ɛmplay wɔn mu hunu sɛ business anaasɛ wɔn nso wɔ bi ɛɛmarket biribi a mobɛhwɛ mu ahunu sɛ ebi a adeɛ wei yagye atum, adeɛ wei ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ den yɛ accredit anaasɛ yɛ accept ɛwɔ wɔn anim. Ɛno no anim wɔ saa deɛ a Ɛneɛ na wayɛ dɛn? Moahwɛ na moastop ɛyɛ wɔ mo. But sɛ anya ɔsɛ all the time, ɛnyɛ all the time na like aban no ebɛhunu sɛ wei ɛɛkɔ so. Business Sɛ wote wo start na woyɛ wo liquid soap bi, woyɛ biribi a, aban no ɔbɛyɛ dɛ wahunu wo start wobɛtontɔn de ama afoforɔ kɔpem sɛ nkɔfoɔ bɛnya complications bi ne wo nkɔ ne baabi ansa wɔbɛka sɛ dabi, ɛyɛ nipa so masi anaa wɔ bɛnti na ɛyi wei ɛnyɛ papa ansa na ebi a atwe aban no adwene aba so sɛ obi tɔn biribi a ɛsɛ ɔhun. Nti all the time no, yɛntumi nka sɛ biribi a obi bɛyɛ bia na aban anim ho ebi ɛnyɛ biribia ɛna onim, but ebɛyɛ enya bɛbɛto dwa a, ɛna ɔno no bɛtumi ayɛ nhwehwɛmu de afa wɔn ho sɛ wei ɛbɛboa anaasɛ nyɛ dɛn ɛmboa. Eti yɛn nipa naa na gyina yɛ so sɛ yɛde yɛn ho ewura biribi mu a, yɛbɛhwɛ sɛ wei adeɛ wei no ɛbɛboa me anaasɛ mboa me. Ɛmfa wo ti nkonkowura mu, ɛmfa wo nkosua nyinaa nkonkogum na ɛsɛ wia wabɛka sɛ aban yɛ biribi ɛmfa nyɛ dɛn ɛmfa ho. Yomi nuabaa, yɛ mmerɛ no ayɛ bere na mmom ɔla submission fa to dwa no. Na kakra mɛtumi aka ɛne sɛ sikani bere wɔ yi ɛda wɔwu afa nneɛma bi wɔ hɔ nom, obi wɔ hɔ sɛ ne yɔnko aduru pɛpɛnsuo bi nti ɔno nso so pɛ sɛ wɔnyɛ na wɔntwa no. Daabi, ɛso obiara ne ne hyɛbrɛ ne nkrabea wɔde ɛbɛ wiase, nti wontumi nyɛ sɛ obi ɛna wontumi wobɛtumi atwa obi baa, wontumi mfa kwati kwan so ɛnka sɛ woyɛ nneɛma bi ɛde ɛnya ɛyɛ wo ho. Sɛ Nyame ɛmfa ɛndom a, woyɛ dɛn yɛ dɛn yɛ dɛn yɛ dɛn, ɛnyɛ adeɛ sɛ wo nsa ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛtumi aka. Enti nneɛma bi wɔ hɔnom na ɛba a, mɛmma wanya wadwen nyɛ wo sɛ wonim nyansa ɛkyɛn wɔ biara ɛma enti wo nso so wɔwɔ fa kwati kwan so ayɛ dɛn akɔ akɔnya wo ho tam ne. Yɛbɛsrɛ wɔn nso so a wɔn ɛfɔde nkurɔfoɔ all in the name of ɛyɛ online marketing, online marketing no, ka ho sɛ wɔn nso so na ɛyɛ den a, every day for the thief, one day for the master. Wo nso so wohu ne sɛ ɛnɛ ɛna wodupe obi o, obi nso bɛfa kwan foforɔ so ɛnso ɛde adupe wo. Ɛnti wo nso wo refɔ nsa a na wahwɛ wo deɛ. Moma yɛn gyae saa nneɛma nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ wɔ man yi ɛyɛ asomdue ɛbɛtumi aba mu na kakra bi no nipa ani atumi asɔ deɛ wɔn mo ɛyɛ den ɛwɔ. Yomi nuabaa, mɛda wase paa. Ɛyie, yɛn nuabaa na akasa paa. Ɛyie, na me nea me agree with ɔno paa ɛne ne sɛ woba bɛ invest wo sika ɛwɔ business bia mu a, first check the credibility of the business ansa na wode sika akɔhyɛ mu. Adɔfoɔ, ha ana yɛde nsɛm no ɛsi na wɔn nso wadwe nkyerɛ ɛfa yɛn nkɔmmɔdidie no ho na wɔde ato yɛn comment section mu kamakama ɛwɔ buo ne nidie kwan so. Wayɛ saa nso, mɛma wɔn fi sɛ wobɛ subscribe na wamia notification bell no sɛ na daadaa yɛpost video bi ɛwɔ Afric Media, wɔn nso bɛnya bie no mu nea ɛkɔ so ɛwɔ yɛn man mu ɛne wiase mu afa no nyinaa. Like na san so hyɛ ɛyɛ video no. Me a mede ɛnɛ nsɛm yi ɛbrɛ, mede yi ɛne Ekua Broni dɛ sɛ na ɛbɛsan so ahyia makra mu.